Marko Asempa Timienu. Na nabi akiri no, ɔkɔ Capernaum bio, na wɔtie sɛ wɔwufie. Na nipa pii behia ya enti wansene aboboa no hompo. Na wɔka asɛm kyerɛ wɔn. Na wɔde obi a wɔyɛle mubu a nipa nan so no brɛ no. Na nkrɔfokuo no enti, wɔntimi mmɛn no. Ɔkɔpa adane a wɔwɔ mu no so. Na wotuto kuro de kɛtɛ a obubuani ne da so no ɛfa mu gyegya mu tu mu. Na Yesu hunu wɔn gyidie no, wɔsi obubuani ne sɛ, Oba, wɔde wo bɔne afiriw. Na atwerɛfo a wɔtete hɔ no mu binom dwendwene wɔn akoma mu sɛ, adɛn na woyi kasa saa? Wɔka bususɛm. Hwan na obetumi de bɔne afiri? Gye Onyankopɔn nko ara. Na ntɛm ara Yesu hunu ne honhom mu sɛ, wɔdwendwene wɔn mu saa no, wɔse wɔn sɛ, Adɛn na modwendwene yeinom mo akoma mu? Deɛ wɔhe ɛna ɛmmerɛ sɛ wɔbɛse obubuani no sɛ wɔde wo bɔne afiriw anaasɛ sɔre fa wo kɛtɛ na nante. Na sɛnea ɛbɛyɔ na mbɛhunu sɛ onipa ba no wɔ tumi asase so sɛ wɔde bɔne firi nti. Ɔsi obubuani ne sɛ, Mese wo sɛ, sɔre, fa wo kɛtɛ na kɔ wo fie. Na ɔsɔree, na ntɛm ara ɔfaa ne kɛtɛ firi wɔn nyinaa anim kɔe. Na ma wɔn nyinaa ho dwiri wɔn. Na wɔhyɛ Onyankopɔn anim onyam kaa sɛ, yɛhunu sɛ bi da. Na ofiri adibio kɔ mpoano. Na nkurɔfoɔ no nyinaa baa ne nkyɛn. Na wɔkyerɛkyerɛ wɔn. Na wɔtwa mu no, wɔhunu afiri ɔba Lewi sɛ ɔte atogyeɛ. Na wɔsee ne sɛ, Di m'akyi. Na ɔsɔre dii n'akyi. Na ɛbaa sɛ wɔte adidiyɛ ne fie no, togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ bebree ne Yesu ne n'asuafoɔ bɛtena adidiyɛ. Na wɔdɔɔso, na wodii n'akyi. Na atwerɛfoɔ a wɔfiri Farisifoɔ mu no hunu sɛ wɔne togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ didiyɛ no, wɔsii n'asuafoɔ ne sɛ, adɛn nti na ɔne togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ didie? Na Yesu tiiɛ no, wɔsii wɔn sɛ, Wɔn a wɔwɔ ahoɔden no, ehia wɔn yaresafoɔ, na mmom wɔn a wɔyareɛ no. Maamɛfrɛ teneneefoɔ, na mebɛfrɛ nnebɔneyɛfoɔ. Na Yohane asuafoɔ ne Farisifoɔ redi abuada. Na wɔba bɛsee no sɛ, adɛn nti na Yohane asuafoɔ ne Farisifoɔ asuafoɔ di abuada, na wasuafoɔ deɛ wɔnni abuada? Ɛna Yesu sii wɔn sɛ, Ayeforo kunu ne wɔn wɔ hɔ yi. Ayefohyia mma betumi adi abuada. Mmerɛ dodoɔ a ayefokunu ɛwɔ wɔn nkyɛn no deɛ, wɔntumi nni mmuada. Na nna bi bɛba a wɔbɛfa ayeforo kunu no afiri wɔn nkyɛn. Ɛno mu na wɔbɛdi abuada. Obi mfa ntoma foforo sini ɛnta atade dada mu. Anyɛ saa, ntɛmmu no bɛte afiri mu. Foforo no bɛfiri dada no mu. Na nteteɛ no yɛ kɛse. Na obi mfa bobesa foforo ngu nwoma nkotokuo dada mu. Anyɛ saa, bobesa foforo no bɛpaapa nkotokuo no. Na bobesa no ahwiehwie agu. Na nkotokuo no nso asɛe. Na wɔde bobesa foforo gu nkotokuo foforo mu. Na ɛbaa sɛ ɔkɔfaa aburofuro bi mu homeda bi. Na n'asuafoɔ no rekorɔ no, ofiti aseɛ pempa na aburo mɛtem no bi. Na Farisifoɔ no see no sɛ, Hwɛ, adɛn nti na woyɔ deɛ ɛnni ho kwan sɛ wɔyɛ no homeda yi? Na ɔsee wɔn sɛ, Monkenkane deɛ David yɔɔyɛ. Ɛberɛ hia no ne kɔm dee no ne wɔn a wɔka no ho no pɛn. Sɛdeɛ ɔkɔ Onyankopɔn fie, ɔsɔfopanin Abiata brɛ so, na ɔkɔdii kyerɛ paano a obiara nni ho kwan sɛ ɔdie gye ɔsɔfo nko ara. Na ɔmaa wɔn a wɔne no nam no bi nso no. Na ɔsee wɔn sɛ, Onipa nti ɛna ɔyɛ homeda, na ɛnyɛ homeda nti ɛna ɔyɛ onipa. Na nti onipa ba no yɛ homeda nso wura.